Otamfo tie o yale ana osi wayi. Hwɛ. Di o twa pan akwate na duro no. O twa wo de atugu. Mframa e bo edi anije bansa mframa na so na e bo edi ayo ho ba. De hwrema na ye bo ekɔ agana bia no. Ye mfa ma fi wo. Hwrema ye bo kwashi afuo. Epia obusia o sai ne magi adwo mu de amani tua se menya tena ase. Na anya hu se obi timi nsanifo obi tibe kuma na ntokwa na makoka. Agro nie na ntokwa nie. De he na wo pɛ. Nananom abebuwa kan sie ne de mu ode medical kan se wontena asori ba makonwa yesu a onka begufo no ho se obenya bi ahwe no uko YouTube o ye o sahin na asori ba eno an se upia video no na wo subscribe opani bi se asori ba kan nyina atwi fa onsa epiepia wahu na jan krato wo man na video no ayaya atum no chema afuro nya bi so atemase ye na na hwanum nam de brom ye nua Prince Mensa ena wo binsa nifa su yi ofura guna bodom Akrameti Israel Masarachi. Ayo, na ni dia de gino price paodi. Na na no sa konya number 5 PSF mabebu mu. Oni ofa Kwame danso. Amansa nyina ofa obi manso. Ena ne agrabodom di se oni cheche biase ba beko. Ti asante achimfo mu nsoli o. Agrabodom fo mu nsoli o. Ena de ba be hwede obetimi ne yonko. Abebu omra de mu nyina mu nim dada. Se eni bo tetenum eto na amfa obe ma ya. Na ese ye no ye kwa afa wo so. Ena atupetetu di a ene yi obi na kan se putu nhi nya hia ye be rejo nti osan ni sabra matena si de ne me kwa na me prepreja na ye nkan san se ye tenetimi yampum eji agro mbodom de hie si bibi cheche bi asini ni enko wo fa katewani tie makata te na hu dan me hu hwe peninsi yenda ya yanso dai eno kre ohini bu anu ani machia enye dai na na ye dai yaso dai akwada boni no so osi ewu wani nkuma wosinye baabi nda eno kre pa wa fon so a na nche so ono ntesu mu eduru temi me de sebi uti suna yanse ni ma okwa na ebere eno kre tikesi so ye to no twede a enfom odi wani mienu ehwe tue ma ba akobọ eno kre no waka no wano eso a ye de hyen aben ni emfa hyen wodru odi wani mienu ehwe tue ma onhumu asem toa ena ope ena ahoma eda ne kon kontoa ana toa bo a na edi awu ena kre pete mu asase ena okwa wo ye ho be ma beblebe se yakugya o onsam edini a yebum adwi mienu ensin bomba akum be ma chi na men kan cho patapa pitu ye de mbra ena woro se okwadi onam so uhu se apetre edansuma mane ye wanwan so ni mabial ti se o apatoa na o kana asem apatre no se onim o sika e de tokodo a kenye no so wode ne dua ena e hare su o sika so wasem so a ena kre wasem ye de nti se abidwafo e mpere wasem sika ne hene ena kre wode brebre edwa aboa tatia uhu ne brefo ska tutu ni pane ni pentem ena kre opeso uhu wuni ya ni petri mu adwan fa sika to na che ska etise enwiminwi utua na usuro bode evdru ni break kan so pe na improve mu a ska etise mfimfina ba ku funtu na kre udua kontumpo edura free wona sebi onye ni kire kwaya yendo na kre mantene be no ase ohia ni kire kwaya ye no na kre pa no waka no awia to okwasia e woni bremu a osuru onye ni yansa endu bedwo sunsan wa etoto a ne kasa kire fentemfrem a emene so no otamfo tie o yale ana osi wayi he di o twa pan akwate na duro no o twa wo de atugu mframa e bo edi anije bansa mframa na so na e bo edi ayo ho ba de hwrema na ye bo ekọ agana bia no ye mfa ma fi wo hwrema ye bo kwashi afuo kusi ne bon agwedodo na egu wan feda ko pe na twen to bo ase kusie oso obedani ahwawa na yidi a obe ne den ampa mpesa wata se me support de sike na me fi aguna bodom akra meti Israel Masarachi of makra boy mpesa wata se me ne sesa bonsam yira akwatwe mpena wo mpelabanti mi hye moti bia me bunisi geni bama enye no na me hia me sa wo pese e fro papa ntem a ye no penfo ko mpena pese e fro wa jantem a
na usu se eno ti asank medidi se kom na kuma no asam no na se ekuro ya kuma je enu na se jati ase ne kuro nka ni kuro obi ye neti adwuma mboka nokure na se neti ekuro da ne ntia wo neti a enfida wa mfa me dance re kwan ade kwese de dwane se amen kan tro odi adwemponi esi dan a usuro mu da ofa dabu no kosia no anya wo hwia na asai aba se santre wunum to a onto jam onta dabu ne mawo no chiro aya mfumsio na okenkan so ya mfumsio be ma to bo na men kan tro ka kire no mi amansan wo fa kwa me dan so mi sanson so mansa ho kotwa bera we mi sanson so mansa ho kotwa kwa abofre sem de koje ban yo enna de mefa eja de mefa na de kro ne ba o eno de ehu yia me okọ ni ato ketama men de olwe udutiri be kwa fesu ye no be cho de udutiri ko sebi ekro ba eminkatufu enim na de achacha kwa minka kan fa kontem eye kro no ampa mpesa o taase se atade ado na etefo amotie mi ya meyere amba wusu ya ne kai wasi antipart ai wona kana se wasi obenyansafo wo muna wo ni tirim ampa ayampa entina akọ ese sebi omum be fa ne yele wo ni tirim be tobo na me so memra bi why hwɛ okunafo woni sede to kesa ye bɔ ne bayi enokure mfufu mu nkɔtɔ ɔse ne ho anya fe ni afi super wanya ndem tia kɔtɔ na wo awura mu kɔtɔ ne nchia ene yew onka ne nchia kɔtɔ ɔkɔ ne nchemu na anim ana ɔkɔ abofra wo hunu kɔtɔ ani a wɔse aba obɔ aboa kɔtɔ paase abɔ adehwe wa degem enokure kɔtɔ a wo kana sɛm aha wɔnka wo na ne nchia ene se wa na obu be no wakasa na obu ma yen sisi ya nti ofa de ato tim obɔ kɔtɔ ɛkwase abɔ adehwe wa degem wa so obu sa be yo ana ko wachi no asan ba wabu sa be na nti wo so tim te se obi ato ba ko ato atwe mo san ko manim na me trust to aso ne enko se poma eni mfaso mo obi a na nya ni frani e be wodi se check te frani poma anokre ni frani wonim ne mpotamu ese hoho neti kokɔ na ma semampom ye hu na se ye wase furu ye kusie na hunu wa maso na se obefia obedidi wosi unifunu kusia wa yes ma wo semampom se kokotwa dua bra kwa twene timpeko no ba yansan so ma obi eko na se dua bi wa ye gina dua che obi so na eritwa ya tene no owa ohu ne wo se hwe no onyi dane okope otope yanko wanwa ohu no ho so hwe no aho atwahwitwahwi no yanko dua patabo no nitwa etwa na abesi kwanchen embele nche anokre mpa ateche emakwan emutre abe bela ne papa bele aba eno na aka ni sei sa fa kontem no ya kro no de pia o abe ne mfaso e bia ne prai enokre na obatan ejade na ne bata beja na ofie na esa owonta ho akobisa han ba ne ya abofra jane na ofie a na akobuso usan pe owonta ope obata na dia na dia na gije ne ba agro na se hyenku ne no anet se bi okọ yere no asetwa ne ba enum wi ana hye bletin aba sembe na ake so okọ yere ho na opie ko a to ano wepim dan Zaza. Ono yele so edi mpemu agro na ntuntum besu sise che obom atopemu ya den. Eje, eche de wase. Ade a do wona titifru ne mo. Eye tim, watu pete to ofa. Ti de antipart wo di pete be kwa koyem kwa ampe. Yenko. Edi hu ni nti na be ma dwunse yu a opule ni be me. Aha. Enye pusa. Obi bi no a ka sori anopa. Enfa san ko sina pampam sa. Be ma woni akukuduro ye na tie fidi na najwe. Enokura. Edi enye be man ko ampu oba kura sa ego okay anyira wire wa ono na tia na dwoboa enka abebe no ne ho ye fe so otua mpanifo ano ndi eno kurewu hwe aboa bi ebi dodo na afre no abosom akotre wo de na me de me mfre ne sa me frɛ ne se awrwa waso oni ahoden nanso ɔte ahemfo aben ɛyɛ wo na afrɛ na na ne di na de awrwa bi no frɛ na wo je na me de frɛ na awrwa de di na me wi o nim no no ne di ndos yɛ frɛ ne hurama nhwan
idi ankasa no Bible so oni ahwodin so ti ahemfo aban yenko ko insani a oni yele no so ne ketanse no akobo aba sujani ko insani se ne ketanse no akobo enokre ewiase wo hu ye di jawa ni ye di aso wo hu yo wo fa ni ye di jawa wanum sa wabo ma fi kwan yira no se kura na no kwan yira no debi na no kwan de se nyira asa de se andi mu ne so andi mu enokre ade ensa hu na wusuwie no okowotu nsa tombe si na konsefu asie sa pepepe ne ye no ke can you foresee so wo ye mu ye se tien enu nche se fa wo yire entontoma opena sifri akwana mframa ehu no ene se na ni dia ba fie o emo so pensu dodo nanso edua ne poani a enye entontoma besi ohwe wa ho a ona hu sinya sem na ne da bufuo ka enokre o kata pre kata jonkuo kata tro enso fa o pia o entontom na ndom obi ti besu e boye sem di akiri no obi enko da ne to ho nyuma ide ato yenim se ekoto ne yesa pia o tempenifo si abila atane atakura tanta bantwa insuo point se wo kopenta kunadi wokwai ochi atwe ne ho odabo ada ne ho se kokote ate ne ho ahwemu sisie akosie ofotre akote otrom watro ne ho wakọ ne ho adwa ohọ ne atane atakura tanta ban ehu se ebeto dano ayo breguo pia o ye ofaye gwe bie ni wo tena dua wi asema na nikum ensida na ne oya adwuma wo awiem no odidi wiemu daache enokre obakwasea obakwasea ono nenim se de obeye woni ayi ana sebi obakwase na oje esubonten wo de ntosi ohoro ne nsa ene na okwasea pa ejanan kase nim enso da se ni tie mu pe no otogu so ana abelwa na akokora wo mo ewale na omo tena se chena se akokora ni twede mu eyembele abelwa no nkase bible sanse oni ni brand blim ampa ende no kra pia o wodi asembe ba ukoni nyana so kan semu anyunu ya ne firi na asase eti se kenten ni nyunu ya akokora no tadua no mugu ya no ti ase ma no wodi bakasa ye gu ya ni abelwa ne akokora wo mo tena se eche wo dada mu na se asundia mba na efi asam dada abelwa dada ni akokora dada mu yenko ofa otwea e krama ye yenko otena otwea ote fira de mo de asam dada eneka ana otwea na wakana asem efi penata kurata ni dimba kono no opena goro eso ntino ne mbe di agola na de na chi atufom otwea eda ne hwena no be wo no da no no ko ne krechi ayampa nsense akokono akofo wo fa ye na mpenifo afle wani anfie na oba wosande atopa na eba na sa akokoro betebete wo no na wi abewu ayampa atopa nwa kansi ye akokon fimen ye akwasa wisi na nkwase hene no amfa kokosachi amam ofa yenko yo esie na ni monyam eni mre sayampa yenko akon enkohwe apemfo mbelewa ne mbodoma mbe kasende de makopa enokre nkwa ambone ede nchene eni ampa nsense besa woti asese abelewa etiase ane na miansa so wu amenu ode kwa asama ado eno na ade oka ne se na se funu efese de ya ne wie ye ni amrem akokọ bo na asme na ni nsu ana wabo hwe akokọ minka akokọ bedie ayo wase unya na ntuo ti se na ntwi a obedwiri abotai na nkanye nkofie dabi yate afutu akokọ bata ni na ntia ba senkumba tefre ohwe ase a anaya obutu enokure akokọ bata ofuntumi mfuntuma ni niane ebia na futumi bia na de manemba enokure ono akokọ bata na woka na asem no wase ohuri tra eja no koja ne ma no hu ne kwase a wayo ana akokọ ni ose wa manani anye de yanko bedi sija sa ejigasi no de wale ye akokọ ni na woka no ni yire no ye mpensa hasa na enso odwali futu eno si wa manani anye de kura godi wo wale yire no mpensa hasa nyina ti odwali akokọ batan na wadodo wachi nyina la daso adabu ma ne ho kire na ne ni akokọ hwede ha wo mbefie na wona akokọ ne dublin ya sedi o nam no ye wabu e faga na wo pa sa akokọ bidie ma bebrebe nyina daso dabu ene na ga na pe ba bitina sedi o nam no sado oda ana osuma akokọ se onko egom enkoto nam na okọ ne wanye bi na oba na ne yem hyehye no wo ebini a eye nam
ana okokuro bi so na wote se akokɔ ye bon ahomache a mempentem se wedu kuro no mu ebi oda kwantufu bi ne nema so wo utwa ni ti a ya ka no ya homa ana ayampa mbesa ta se wo hia akokɔ ne wabɔ hire watu pa da agu no komanani agye ma otondwom ada awurade ase a nya kuruma na wawu na ekɔkɔbo na bu na kura ni etu aseda enya asɛm na aba nkananka aka memu akan ya hemfie nam na ye de ka ho dabi na na ka do bepɛ de wa hin sebi ntempenifo say aya asɛm na aba ma ya che Kwame Nkrumah akɔto fie ase a police fo gyengina ne nkyɛn kasa agye ye ne tipe ne kɔpɔ aboso ba ene me japae enhwema na twetwendwom mframa ebema chenchena da ya mframa enye na so patre makwa wunya mpampa ne ma ba mu eka ne die ho mframa de huhu faade a ne nsanka na kure oba bone ose miwura uwi afapraye fa ha oba bone na se miwura adwale wi afapraye fa adwaye ho ayampa na oba so eche adwale na osiesie ni ba praye wudi ba ko an ebu ka boma emu ayampa me pesa wote ase se abebi wansa na wo bechi na chisa wona ase afọ wansa na kure pa na yemfa nan ba ko nsusu asuo ampa na yenso sebi yens also ni feni side ni kwa ya se wana osade nsa ni chechia so for dance ya obo so ne sa chia na ya wi ebe mu aso nsa kufi ofa yengo o pusu nunu ma betine ka sabe yengo o pusu nunu a obetine kan na de account timi film ofa zongo na abawia na anya da na wamfa nchi ya ble yes enye chiri ya bre wa hu yati otra esum na wampre wo munimu a hwiesu fie gu so se kokonte etukwa no hia nkuruma a wo mudu ntem enokre enkuruma oware sen ni wura se dien ya chia na che adwobra o abusia momo mu nsem mo ba ebeya empanifo atu no boko we empanifo be nene ofadanso na ahia no hu se fadanso momo ahia ade na abedwafo mun kai se be ya ebe nyina osan metutu ni nyina e menya bra chichi mu ntima munya wonko se wo pebe ene be nchire mu ene nyema e de hihye ebe na oduma akoma de na osan hina asore ba menko ana mo wo Ghana ti bo modin so be di machi e wo page bia me wo YouTube yo osan hina asore ba Facebook ya asore bani na TikTok nso ahwe me no e ya asore bani ba bia na hai ne de abusuafo akansi AC montwan ebe ne de san de bi mu abrem of Kwame Danso ono so ba TikTok wa ne din e de Kwame Danso e na YouTube nso ye ofa Kwame Danso monkodi na chi YouTube nso mo subscribe ma no obo no ho modern church akankasa ene nsem a ye kan ya achia ne ahimfie nsem no okwa wa nsa be kan jo Prince eja 400 bi o wa TikTok na ana nya mi bi bi abebo mama ni nti abusua medina mu na mama mabedwafo a na mu hye nyina mu ebrenti ye pagye mu na ye pagye mu yankoi ye twa ho ne anti ahwe a ye sande foforo abetumu monka asem bedi ye chi o ba bia epia o